What has them now, Bano? Some I will hold the bonia, Jim, whom you do. Musician promising when and I out. Said the air and no credit and nature will be Nanayao, or Fiasia way in a juma. Na near yet is alleged. Say Emrantia na womujijina mu. Ba akokra no de osenke yema kwan no mfa buo bi mo Nanaya otiri so nkuno no. Sabra me no kasa die. Yetete ne mframa mu se wato Nanaya. Na ba konso ono nso yeso wona yie kura. Eno nti de amanfo ase ne se abusuafo emamu nsie Nanaya wontem. Sanse musie ne ntem anhwa no wantimi anya na adwuma. Onse eda abusuane de hye enche ne ekwa kosie Nanaya. Ba Ghana fo se da bi. Abrante ne so onya kosie ne pe ebeye nsem bebre. Se de wasi bia fa ne sekan a wo doba no. Mama ne nya na adwuma nwie. Nanaya abusuafo. Yesrem wate. Mama nkoyi Nanaya funu nsie wate. Mama Nanaya enye na adwuma nwie. Ansa na makoyi bode no. But it's the 7th September, yes, Moko, you know, I got to naturally. Moko to nature to me, Juma, be a mechanical naturally. Says I find a boy last night or in a Juma, Moko say, it's what the man is a best at a man to be. Tis Abraham no Casa idea. Near yet, and is a ranty or Mujina Mua Nanaya 7 Prediasa. Ye Gigina Muma, ye nifrati as a fossas is Yena Yakayaka de Wu or Yano. Abranti and cry a take yet tis a poison or no ye. In Zembebre Asamum penny po, Nipan a pen once. Be betromu Nemo Mansan a metromuno. In Zembebre Djka Kenyan Support TV. Oh, Asamoya and penny pa Asamum penny po Asamum penny po Unipan a pen once. Missy Asamoya and penny pa Asamum penny po Asamum penny po Unipan a penny once. Hey, Ejina Mwada where we are Ketebia, and Junin and one. Shedia Kurabe, Chirajina Mwedia, now did the Agure Asamum penny po Unipan a penny once. Asamum penny pa Nipan a penny once. Okusi epia wie ye musuo onipa dasani edinkna medi na tia wi akete okope kusia kunua na so odinkna mai fo so ne sanya yi afi ansa no Djka betumu Djka tum na samu anu a odi mako obeka ho ne se wutira nya yie ne so kusia mpie no premre pia na Asamum penny po onipa na pene wase okutire ko dinimako ma ponchirani kwoti hunisuo sanete ewiase se wen ni ufi asemu a asem timidiu sanete asem no eda hona na okwasi ana ntatwene ogbo anim onye yie ogbo akire nye yie nanso yebebo ni nchem sanse kwa abrante ne fa so owu ye ne besi na me madwene ho amenti ase timi hwe yonko be ma anim wa bra wanko hu menka se wutie obanu masem eye bone na emom asem de yesi wutie a no apa dance ye wo ho obi abeka cho sa abrante we ba me de moyo kronfo fiti ya wantie po krana na maku abrante no enkatiem oyoyonko be ma e ba ne sen ye no ane sen na amen sa abra me no kasa ide ne ye tie no ne ne nam mframa mu no semranti omu gigina mu eye nua be ma Wyllbee ayakayaka de ne sa abra me no kasa ide ya kari ono nsoko nana ya ose brai ne sa samado heda bra ne be yiwa no ye se ba konso na yie kura enu ntigana fo bebre na se eni abusuafo mo ntomo bo nana ya wa fe no obe ya adwuma edi enti na bo pese musi abrante ne ntam sa musie ne ntam a ebe ye nsem bebre
On say ya kan mem ha na ya gidi se. So obi mpowu. Na si esusu so obi na kun no ne ekosie no a. Nipa boni ni betimi akwa akoto emo no ato agu ne naso. Enu nti bra nipa ne be sori anadwo so oba kroma ba ba ya adwuma no. Saman ne be sori so oba ba ya adwuma no. Obesesa mo ne sa onwie da na ade ache no asan akoda. Enu nti de Ghana fo bebre na asie ne se yesra busuan se mo amunsie na ya ontam. Ebi kura so om de se fridge ne ka no. Ene se bia wo musura wo betua fridge ka no. Omo ma na ya onche fridge mu kakra. Sansa brand ne ya adwuma ntem. Sa na tie. Asem mpa nipa ne pe no ho asem. Da bia me ka se anu wo yo ho. Anu te se yiwan na etwa echen sekan. Na de bebre nanso kan se na ya o. Ada na ya wo ho. Na mrantie no nso omo di udwuma no. E na wo ye omo ayakayaka de. E na bebre nanso se da bi. Nana ya se why to so tumfo nyankopon no fa no boa won to ne ntem ti bebre na se nana ya wonhwe yie sanse se mrantie no mpo no odi wo dwuma se ene ono de anhwe be yensem bebre na brantie ya ye kana sami abusuan so ono na gigina mu pa ono na gigina mu ebra wote se yese kromfo a wa musem no ofa we na chese nana ya otiri po ofa ba na chi po ofa we chese ayakayaka de ode ye ne nyasem ketu akra me so okofa asekan kra se enka yemfa ntwa brantie ne mene na obi se da bi assemblyman na obi pie ho no se da bi mamonye saa umie ni kan report asem na police station enso sabre no na damage no na akose awie na chese enua be ma ne sabre ne moja agina ni mu awie na tiasefo ode ankama na o kire mu se ohun saa brantie Ebra ahomache no omote sa brantie ne nya kromfo no ababa wa bi se wogina na bro science no hu sa brantie ode bag ya bonachi na ahomache no opeka na o se na ahomache sa bre de wo kwan eno o so o ye ne lines bi aba enti ababa wa ne kirem o se ade akinye no o te se eni abrantie wono na ahomache wo fa ne bag ya no odwane se adwuma wa de ani eni wa fa ka akoda dada yeso okoduru nkran akoduru akra yeso de ne ho akwa akosie abusuafo ne ye tete ne se fofie anto ata no adware abamo sabra me no kasai abrantie no abusuafo ekire mu se is alleged de me kan nyina me se is alleged ya tese ye abusuafo se eye abrantie no pressure ne kun no ba yonkofo bi nso a wo mo so o kire se da bi o mo koy na abrantie no wanu madurawu abrantie no anomadurawu ba busuafo nso se eye pressure omo de hye no pressure minua ne me ka choro ne se wudi obi boni ahwe yi na da bia me betena ka choro se ewiase na da ho ne na ho sa akwa microphone ye si manim mebu hu atan bibia wo wiase bia ye bebu hu atan sanso obi na dia ba bedui ha o se ye nhwe so enu nti ne se obehwa ubehunu nipa bi enche unhunu ni biem okoni creator ho okobu aten enu nti mesrew sa woti asem a wadaroma eye adika tie mu ansa na wo bibia waye because say ne eye titie say no kra na che so mo maka no nso no so mo ba bi fa o mo mfa ba bi mfa because ya tese se e ba sa no emrante ni bebre no omutuburu no ebi sabre yesi bi nam Benin ebi ni nam Togo ni ade a ye omukwa akopa ahobambo na hey wada ahomache no kwasem se oti area na ate kromfo a so sorry because ebetimi ato na emu ba ye no uti ye na yese kromfo ni ti asem ni yo kromfo na ye kana asem so wa ba wia ade wo fie ha no ne niema gu fie ha edan ba akomu amohu wa musahwe kromfo na yeso obewia ade no ye hu no no o sha boxer shorts a wo kodwonso eno nso ampusu kromfo na yeso oba bewia ade no nipa no a
all pine kromfo ye busa ne say sister abrante wo so ye kromfo ne ba ne sen abrante ni bie na no so obekire mu na sister ne born asum ene wo se momo no moma ne nkasa eno so wo ugina ho no anka bibia ankire wo ugina ho no anka bibia ankire se nipa na yesi wo ye kromfo ne ye ma ne nkasa o ye musa ne nanum asem ene ye bo no left and right ugina ho onso afa ade wo kwa akobo ni bi minua yese mokuno Kodon cancel le win bonyum bi. Da bia sa anwom no me de afutu o se. Tonga ne de obetu na ekira asem. Boni ne de obedi na ekira asem. Ubeka obi ho asem wo nachi na ekira asem. Sabre. Ye nua be ma wo obi. O ye adwuma kitikiti. Enchirimu a ekono no. Ami yesi mrantie no obi obo ni bibia sabre yesi scatters nana ya abusuafo yesrem wate mamu kwayi nana ya fun ni nsie wate muma nana ya enye na dwuma nwie ansa na makoyi body no but is 7th September yesi mu kwayi no akakoto na chene mu koto ne chene ontimi nya dwuma bia meka no kora chene mu se sa fe na boy na start o ye na dwuma mu go se na etumu dwuma ni se be 3 months bi fridge mu kaya ka de so mama ni shop kakra no ngu kuma mu se sa du na asene so because guy now o ye macho man na wo bo no ehonu na breaking news ne ba dem e ba ho e wo so ku asene to twene ni enwu sasam no bibi wom mu ko yi na to na twene kwa mu ko se mu be se ya asem tim nana ya so ye wi ni abusuafo eno me be ye video se breaking news bi apie o nana ya asem breaking news ni nyina na say tama mo bu nana ya ho yesi macho man bi ka ho wono da bu nana ya ho pa wono de yeso okofa seka kwa so be twa nana ya uti ene ma na mo ye ne se yesuro menyo me ba so ena boy na wu enu onu akasa enu madurawu na busuafo di se da ye no ena ansale na gba wo ba wo bo chaman wo ba ye chaman fon timi nta ba ba ko ye ko no ho ti breaking news no boy na nu madurawu ne girlfriend akwatse wo moto wonu madurawu na me pe ne picture na ba ho life na ni wo na wa ma se ko ni wo na ni ma se wo ba onu wo ba chaman ye so so ti breaking news no boy na ko nu madurawu wawu na ya hanti na na wu so no na nu aduro yo so no na wu yo bu na ya obitu wawu amonte wawu na ya wo ye adwuma me ana me so dai na ya be ka chem sa ka na asen wo be ku na aso no so ato atwene enti aso pe ba bi fa because wo be ku ato atwene wo nyo batam papa what I say to we tena ma ba be ma na be wale we enti bu sha for breaking news na no Asamu pedipo. Hey! Ejina mwada ho awia kete bi. Adwene ne ho a. Kwadi ekura ba ikira ejina mwadua na wodidi agore yi. Asamu mpenipa. Onipa na pene ho asem. Okusie pie awie ye musuo. Onipa dasani ede nkna ma di na chi awia kete okope kusie akunu a. Na so ode nkna ma ifo so. Nesa anya ya afi ansa no Djka begum Djka gum nesa amwa no a ode mako beka ho nesa wutira anya ye nesa kusie ampie na opremre pia na asamu mpeni po onipa na pene ho asem edi omi nkase putu enhye na emum ehye dia ye betwe sekan ni akwa agodi dwo ne bi hweyie na da bia meka se ye keka na ye keka madampan ti say wote ho a unimu faith so obekọ china so nso obekọ daben enti gise monam na esi eso omu nidi esim na obi a ye fast na ya asama no ye ne fast ya no wontie o me say na unim se boni bi ho Nyankopon pene so ana sampasa na ya on se di dwuma na Nyankopon kora ta na chi sansa Brandon mama na wuya Abrantie ne ewu ya pa ene wawu da bia meka ewu ya ensuo fawo ensuo kan kwanhia eno kura de toda obekọ frɛ na se ye bu sa ye wa yaka de sa akobum so obewu
Yesu kura ebra ye ne sa no woteam o. Woteam. Osi Eli Eli. Ejada no wapa mi. Wapa mi adem ya sankofo nsam ayeye mi yakayaka di. Yesu kura hu se lynching ya. So ono ya agenkwa no. Na obi ba ni munyamfo sei. Motimi ahwe nanima po dwa. Last one crowd de esi de ekum na ya okra ne de ma abrante no onse moja gina animu. Si abrante no ode aba pa. Ena ne bo. Munjo. Bonini de amadi awie. Ekira asem. Ti de futu am de ma menua ba na ya ne se omompae. Na onse da bia meka se hwe ubetimi adi obi bone obi wo a da bi enye nipa nyina na edi omo bone fo omo hudi o obi wo a jamane nka na yifiri wutirim eyina na omo ayo omo bone a omo ye sankofo ne ya hwe omo yi ti sei ni akure se ya mpase na ya na asori ya wo di dwuma obi nso kura ho wasimu san obehye abusua ne nyina ase ti mumienhwe yi jabusuafo dia ye ne de mesrɛ mo sabi nipa wu ye ne na nya hwe ye pamocho boys no omudi se adwuma ye srɛ mo maka no mumien mo mpa ye ma wo mo why yam ana mo se me yare mame nkom baby and mama bome. What has them na abano? Some I will hold the bonia, Jim whom you do me. Musician promising when an eye out. Our costume chair. Our more kunis our crofuno. Boy named Boy Juma. Sisi a show mom kobu nukunu wa pie bako. I'm a bako so and check crowd better than it. Nana bebe na ma pia wo Boy Juma ya se me branta ya dane kon hu ne akuma wodi denchu a nana me so ya lentama tisi ye bekwa kwesiu bebe na me so tumpi wa no ne nase no ono nase no kwa de ne travel surum kramoni a waguma ya fidi wodi ntrasai ya ku en ma si ya o bisi yang wo nyina ase no ba na ese kromfo a wa wi awade na mo mpo ne ese boyi ba ko di shade mfire ba ko so di ayi bone spinal cord yes went me so anu no makuno de mi ya me nana se sama wo wi aze no le di ko ga kai wona na akua ese me ko adwuma me bo adwuma se mi jwa mi ji se ka mi spinal cord de me fi na wole di uko ya na no na Thomas e ka chese so woni misa wona na okwe woni ni kuna kobom oti ase kra papa so ngwale ni biom na wodi na ma okrai ko du asama do wole di odi aya akotidie ka wodi mamluto nomba na me hwese wono gewi abetwom sa me mani sika nkotwa ne dan kana de o cheche na me metua me die mo na mo hu ani kan woni mo asere no